Everybody show baby obia. I say afi. I say afi. I toss a 9. I toss a 9. Bosumi siu. Abosumi nsiu no. It is a kotonima no. Ye kotonima mo. Emu na watu ewurade dan no fapem. Enu na ye tu ewurade nyankopon. Ne dan no fapem. Foundation no. Oh, the way we see church now. Oh, my date. No amada. Na so unu nyansa we na do die besi so a. Won say you obi na ye. Sir. Ko. I say na afi etosu du ba ko bosome ba bosome etosu nwotwe no. Ati se obubuo no. Enu na wo wie efie no. Enu na wie efie no. Na eho niema no ye bia nyina fam. Mfie nso a wodi ye. So what is here? Na so de fapem no o hyase ye. Etu otimi toy. Esisu ye de ben. Ewie. What in fie nso. 2 Kings chapter 7 verse 9. 7 verse 9. O say na ye nyina ye abo a ne bo ye. O say ni nyina ye abo hima. A ne bo ye din. Eno de to fapem no. Fapem na to abla bomini aba. Fapem na to abla bomini aba ma. Fapem na to adwuma. Ablante ababa wa. Le foundation yo. Say the membrane ne maya ni si bom abla bono. Oba be ble. Oba be ble. Men do me men kasem ya onchiro. By abla bona obo no. Oba be ble. Asetena onamu. Oba be ble. Because enehwe the way nipa for years here we the way sisi Katakyie 90.9 FM. Eye na se na woko no. Obi ewu no. Eho no woko ginani. Yeah, baba. Eho no woko pe girls. Eho no woko pe boys. On kind pose onu su be kobi. David. Foundation na woto no. Emwa ablante ababawa. Ene yo dombre, ene ye nkwageda. Ene ya otiasi, ene obetimi asachira wadun. Fa Yesu se okra ene waje nkwa. No pie na ni mo nyama tosu mienu na. Minu mienu ya nyon yaba. Olofo. Can quotation na me 1 Peter chapter 1 verse 20. Enti fa pe la ulenu. Ablante le niye wati. Ababawa le fa pim niye. Yes. Ochena no pa ya soli kase. Unya do afali taxi station wa. Oso ba Pambo Junction. Omnya cho Pambo Junction ne so a. Me so bla wanim tenten so. Kan edan 1 2 3 4. Edan ya toso 4 no. Na chi. Once abro science wa ya painti hu yellow. Sabro sign anim na. Eho a ele fa pim fie no. Eho ne foundation no. Eho no nyame tumi ye adwuma. Eho no nyame abasa. Eji nipa efim puchirum. Diablante ababawa ma me ni papa tumi ka de bra. Akishina nyame adoma no pa. Na be ho nyame abasa. No ho nyame tumi. Allah 1 Peter chapter 1. Petro ngoma edikan etie ba ko ne nchichemu a eye aduo no. O se ono na wayi ni sie ansa na wore hye wiase ase. My God. Na wayi no akire. Bre a edi akire no mu no amamo. Yes. Na monam ne so agi nyankopon a onyane no. Monam ne so. Agi nyankopon onyane no firi awufo mu no. Why so ne nam? Why so a? Yes Christo. Yesu. Yes. Ono na to fapem no. Eti ne so ne nam ne ayede ben. O se na monam ne so agi onyankopon onyane no firi awufo no no. Ne nam ne so agi onyankopon onyane Yesu firi awufo na o se no animonyam no. Na o se no animonyam no. Adi. Ya ginadi. Because ne fapem ne you good. Ne fapem ne you collect. Everybody shout. Everybody nyon kase. Me am ba you for how me life our TikTok. Everybody shout with me. Amen. So just here. Enti fapem na wo lenu. Ablante ababawa le fapem ni ye. Sebe ya wo ble enye kwa. Lozo fi yemompa ye ba ko pe. Yemompa ye ba ko pe. Fapem biara ya to ya blabom. Jesus. Fapem biara obi ato. Jesus. Na emfie wrade. Na wo wese emfa ye de mesi so. Na abraboni ngiri ntungu. Jesus. Ya de Yesu moja tshafshi. Amen. Kase Jesus Christ. Jesus Christ. Fapem biara. Fapem biara. Emfie wrade. Emfie wrade. Ni pato. Ni pato. Na wo wese. Na wo wese. Ye de mesi so. Ye de mesi so. Ya brabase. Na no pai. Abusiam fapem. Abusiam fapem. Krom fapem. Mantem fapem. Mantem fapem. So fapem. Brono so fapem. Biara. Enye wrade so. Enye wrade so. Enye se bia no. Ne bonpa. Ya de Yesu moja. Ya de Yesu moja. Yesu. Open your mouth and pray. Jesus Christ, dem na bonpa. Wo nyabe tumi ne onyame ahode. Ewurade fapem biara
biara ya to no krodi anima asafo no mo ya to no wa matrese ya to no wa ware no ya to no wa mafra no mo a wo he say de no to so fa pepo ni bia yes suma onyami ja onyami agrada onyami aprada sa awurade emubu fa pebiara emfiri ya awurade yes kiso awurade utumi wa ho de ejigam sesia Jesus Christ. Kasabadi Yesu. Ochire kwasia da. Bia no bompa. Chinipa pem. Formula mo asoli. Everybody walk there bia. No betuni night. Esi asoli fie. Obi dana so. Jesus Christ, them never fire. We never too many on your holiday. Hey, accept Amaya. See, I said, everybody knows what's in another square car. Everybody is short on what is on the kid. Don't pick them up. Over don't feel Poya to Yakifina for. And do I get the game one? Everybody, one of us who's come to one. What the ones that got the end of Fabica. That's it. Everybody, one that Apple to me, what the yes, so much of a so I tried again. But that one, and the hour foundation of Christ. That one, I saw you get your. You saw to me what they say. I do want to Poya to Yakifina for. Jesus Christ. Yes, everybody shall be a amen. Or some for the Apostle Gyamfi. I mean, we are baby hour who tell me. Who bet me send me live about TikTok or my life now person kasa me bon pie man who bet me send the request number and as bet me frame number no 0249 00 62 another 62 0249 00 62 another 62 who bet me frame sisi a baby a obi a wote me nkan so mfo ade nyina Apostle Gyamfi wobetimi afrem sisi a mejo so na mdo nyame tumi e de aboa na ma you afro yourself no ahyede eboni bia mu everybody show bebre ona ehwe e wo TikTok nyawa everybody show sister Yvonne everybody show sister Shanoff everybody show bia abna mama everybody show na onyo kase everybody show na onyo kase everybody show bibia okay live our TikTok ne so Apostle Gyamfi ni number betin afrem cc a 0249 00 another 62 I don't go fi e dey na ka e dey treat for yanko aba everybody show na nwumre say wa ma ho kwan ama asaforade e dey na asem afa so e dey abra agidifo ane atiefo na ye wugidie se wona eya so eti asem no so omune be obo bra se na fata na dan koma bi no awurade pie na ni monyama mene won eyatiefo ya anye oyiraba ana anwumre wo so for Apostle Emmanuel Gyamfi and out in ka from Foundation of Christ Ministry aye wo enebehi ane afare mfimfi enti bomoden se ba bibia wo biara faka na ka so besi ewo afare unya si ewo afare pe busaka eko nebehi ye kire wa mese bomoden na fo sa ka ne bi no aka che driver ne se pancho obesi ewo opambo junction unya si wo junction no so pe mesrew enye ho na asore no fakwano so ebra wonim tenten so afi wo nsabonkum so no ahyase aka edan ye wo nsabonkum so edan baako mienu miensa de atoso nan no de atoso nan na chi ubohu se abunsa tenten bi si wo aya penti hu yellow ho no fapem foundie nkunimdie yedie ani ayaresa fie no eno ho bomodin so bebora dandu ani mo na ehia yedie animunyam enkoso ebeya wo dia apro atete apansam erade ebeje wo abo ahye wo dimunyam entinyame ya adoma ejuada anwumre bia ye asore wo ho no so pepepe ne asase no kono na e de ba wiye sanso na ukuada anopa bia no nsia wo ha ne say cancel free 101 cancel sikagie bia nim sikatwe bia nim forms fill bia nim bomode say ukuada anopa bia woni onyamedi for everybody be di ahiemo how be na da so amane be kodanda ba musu adwuma sam yare awo problem be na da so bomode say nyame adoma ukuada anopa no nsia mesra otenie no nsia na onyamedi for agina agua no otie onyame bia asem nondu na ode aba wiye nti wa mantema o ma emeto no sa enetie eno achi efiada anopa ahana dwumade kaseni na ewo ayaresa asom ogie foundie nkunumdie asom wona ba eno efiada anopa asom no onwade a ene nwanwade a
awurade nam na ko so eyeye enti fiada no pa bia ye to yensa afra se anu so betu gidi anama wo de how ene oyade ene kwada na no adwuma se ene wawo ene wawo mawu ebeba bedan asaforade na asaforade nso enam na ko so ede oje ene foundi ebebrɛw sanso na kwasiada ano pa bia nyame adoma okira no pa eye kwasiada dia na ye anointing service enwo sasum asore kese pa ene so bomoden se obeba bi na awurade ebeje aboa o hye onimunyam awurade enhyira obi biara amen awurade nyankopɔn enhyira obi biara na ontrawa hiem ewe Yesu nimu odof David ede na hoka churchifo papa de America kire atiefo ene se onyankopɔn enhyira wona onye okese se wagibre na wotie de General Apostle Emmanuel Gyamfi one ne ma ene anwumre onyankopɔn enye obi bia akoma so ade ma de America ene se de papa ka ene se yetie ni ya fa pem no de Kristo abeto ato enti yenhwe se de yede to so no ene Kristo de na wato no eyepe anase se efa ejama ebetimi agina de na entimi enyina de ene moma yenhwe de yede to fapem no so eyie me ka se oha ene amane bia eda so kwana na bia eda so bia no me sure se gane beto de General Apostle Emmanuel Gyamfi ono na we ebire moy onyankopɔn de ni tumi na ho de adom no na onji sika onyi sika uti de papa se nyankopɔn tumi no wanyankopɔn anto ama no ebia sa abre na ebia na nyankopɔn anto ama me gidi se nka papa ni sika ebia anka de beden obeto enti ono o mama no nchaado na emom owie na obo afode a wo bia bo uni bia enye force enti de eka ene se onyankopɔn tumi ewo the Church of Foundation of Christ a awie ebire mo eji onyankopɔn ma wona atudi dia na mo no wo ba bia no wo de adanse emepa ana efiri ho odi anigyie wona edi su ebaye no wodi anigyie ana eden efiri ho enti de eka ne se wa how ne dadwen bi edas kwana na bi edas eya aware mu nsensem eya wo eya kwantuo eya abrabo promotion eya adwumasem sikasem dai boni den na wonti ase wa asetena ne abrabo mu ye na ene ready yes tutu ewo se obejewo bible say ya omaso aye no so ane abra na ekomubo yem na ono asefe urade nche no beso no beje ohome wa gaza ya fantrasi oda bia meka sa asem me so tena wo house a kwatani no ho asem aye ka no na so ko Yesu nchen Yesu aso ya ama ne nchen obi bia ni wa Yesu so ko ne nchen yo na emu wona eba ne nchen wona odi akoma pa da bia meka me so wo ba so afie wa fa akoma pa fa adwempa fa bewura ho na nyankopɔn tumi a wo ho enye den enye o na emom se wan fa akoma pa na de adwenfin de ane obekɔ se de ewusi eyeden eba no fese nyankopɔn ha adwen ne akomam na waye bibi ama ne ma entimesere se ɔkyena bra ɔkyena yeja ɔhaw no yeja amane no ɛwɔ sa abosumi wie mo enti ɔkyena ɛmfa waso yi wa hoho no wo de ɔkyena nko abra na behwe wani so ade bra ye bompa ye Yesu agwa asafo urade so se bosumi wie niema anko ye bia o man ka bosumi wi mu na bosumi foforo besim no se de ye foforo no o man niema foforo niema efe niema edi andige niema edi nkoso niema edi mpega niema edi nkanko ebebe ya brebo mu no o man ento na onye ne ba bia se the Church of Foundation of Christ Ministry ana benya eti papa de number ne tuju ade bia me ka me se o de o ya ade mpo atwere number ne gu ba ho anase ma ba bi entwere ma ye wi a papa ofra na kura bi amfa papa na befa na owonto boase so obetie o na ehia mpo se obo empire onu bo empire phone so a onu bebo ama yaresa take place ansampo a wa ba be hu no ntimi sre se opportunity we anya kase ewo so na wahu ewade tumi ene na basa everybody shout of David everybody shout of Kofi everybody shout Baxter everybody shout na asay everybody shout be say enanumre mobo ye chidom na yetimi nyame asem ebre nyame manyina ba ewiemre mu ene ye wo no mo wani na ho nyese obi do